Menuama, me frame wanya bone. Ansa na mebe kwa kwantu mu na asomdwe wo montam no na so. Me no makwantu mu nyina me de mutu me ho. Se menuama asomdwe wo montam ye fie di asomdwe nko a. Ba me ba ye ase me hu mu ye. Asa montam nye e de na ekoso kale. Bra. Nimse fia ha de na bone ni fia ha. Dabi. Na ntokwa ni fia ha. Na basabasa bia ni fia ha. Na emre bi yete ha no mosa. Ena awoya. Emomidin. Ena meja antatia. Weja antatia. Meja antatia kese. Ofiri abontini pie na. Owura dem na we say meja antatia. Sa me bo de na enye meja antatia. Ena me fan say no hu siete ha. Na meja antatia kokko so airport. No chem ko asemo. Me hweme ni me. Mama kati mani ba ko mbese me he. Meja antatia kokko airport. Aeroplane. So na mu wie mu ani. Ono so kokka say eh. Na de no wanchi aye. Ena meja antatia green o ja atari green. Wo pie ba ye. Ena obema aye warning. Hey, sister nie. Sister nie. Eh, na no so ba da bay. Awaya. Awo no. Na wo ba ni party ha wo twam shim seka. Adai. Awo obi no wo ko ana. Sai so bi akoka. Eh, everybody. Wo de akoko. Won te sa. Ye nko ne nhwe. Awo. Eja entra hu ye nwure so. Awo. Edebasem. Edebasem. Edien. Awaya. Mu frame ni mu fi. Awo. Adai. Awaya. Edebasem. Ne so Ade obi aka wana ade asema na wo ba na onua mu mpanyimfo ye te wo entia kra wo antia ye bi enu anso watwa afa na wo ko Enchia Air Force. Enchia Air Force ana. Awo na se de ne wotie de ebusua ba ko ye funu ba ko ma wo ba ne ato ha wa antia wo wura dem ebi kwa na bibi esi na wo ba California. Nti wo kire wo nim se ye fie funu ba ko. Sa. Ye funu ba ko. Emponie. Adai. Wo fu se time bien me jeja me ho a mo mbesa me no mo nyam so ana. Wotimi bia wo se aduasa ka chem sei wo nim se ye fie funu ba ko. Ena nti kale wo yam sei. Na me ma ya dai. Awaya. So wanu kasa ye wo nua panyini no. Wo ya odan. Ma ya dai. Okra de. Wo ye nchene kra wa yirem. Me. Wa ye ho se wo na wo sika. De bia wo pese ye your sister. Ja me life mama na me so enkom anim what? Sabi yi. Ja me life mama. Na me so enkom anim abrabom. Adan. Na me so me ka ho. Awaya. Me. Erade am mahu moto papa. Nya mu ye nyina me hu. Na te say abaifo no no. So on kai. So me ya na me se me pe gold wa chabo. Je me mpe. Why? Some one ade ma me mpe je. Awaya. Efi na ekọ. Mabobo anu ase fi na obi ense ha. Awo pa. Wo prapra wanim. Wo so wo fa ha se ekọ. Na obi enfa manim ha. Me ne moto nkwanta ya pai. Awaya. Edien. Wadwene de okeka ne ho. Mabodam. Ma si dwom. Awon wasem. Ba nchene nye. Adwene mi o. Me dia chamo. Asa munim na mo da mi fi abiem. Wo bete pawa. Awo hwe bibi ye o. Wo ketua no. Ete ye mpanyimfo ne warning. Awaya, wo sua we da ben. Enka ketua sa mo Ma wa fe ne yen. Na wo ka ni bre wate. Sabi wo ka ni bre me nya ketua. Me nya ketua sa wate. Di jai me na me komani. Jai me na me komani. Me nya baifo o. Me nya baifo. Me nya baifo. Me ya baifo ankaja bia me kanya me asem wo ha. Na wo mponya ona mtwe e de kwa sorry. Awaya. Ene dia wo ka asem o. Me hu kwa adwiri me. Na be ye ne sen. Na minni mana wo baifo. Se mi busa se wo se ya be fun busa se ye ne sen. Na de chie. Na airport. Meja antatia. Dabi kali. Bra, what ya no ka se mami mo ni me pen kwa bia. Me ntimi mo obi adi. Wo de meja antatia kokko airport aeroplane.
onam wiem ono susu firi kromo ba na me behia ne ye me nia no so wo nia ne me na me boni din sa me kware na me boni din ye ne ya me ntimi moni din na me boni din wo se me de nya obi bia na me nya obi na me ei de e kwaso no we ba wo so de obaye we ba wo so de obaye na me so me da wo mase me ni tintin bia na hia de e manipa ye bayefo ntem na kire se ono agye me nsem nipa nyina awura kasayi o me na me bo amane me wi anu obo amane kasayi wo bo amane ahwe ba bia de be fa fa bi mfa me kwa so me janta te airport me pese me di mani kura be me janta te airport o de man Nkansah me janta te airport wan fa na kwam won fa me ma bo ante on friend the queen mamenti abayfo mo queen chade awat abayfo mo queen chade awat queen ko sa abay hima pa abayfo mo queen kitwa ne panyina kan bo wo se be na mo ken fifi ne time na ni sai ni bra o de ma me yesu moja chifa mo so yesu moja wona me de wo moja kale o de ka kire ka de kwaso yesu moja na ka be to ton kura o de ka de kwaso kire me e ho ana me so me hwe de omo ye na wo se me ko me ni se me nua no first no na me nua no wo mo nyina yi me amade a ene me ko nyame fie na ja ebi anyame de onyi me ma bayia ewra kwanu tum ma me Nkansah dia so pa ayi no se kuma ne keto ayi no se chep bra anya nan kam ni se sa sikani ani ti me bring here ni ma ne ye no bayie kokko sa me na me body bro me tu sukusuku me nua sa ye ne ya sikani ti me ye here ni ma ne ye ani ma gu abayfo bienu a matwa me ho asia me de mo ye den agye me hyabra tena so bra me de kasate wo mo hwe me bompa ya bubu wo magu ho wan no be fa wo makusi ene o de ne o ba wiawia o de wanu be twi funu wa funu be twi fam ati sa wo wo awo na ma me janta te green ni me janta te airport o mo kasa wo permit Angelina mi ko ya wo ya Angelina green ya shemi ya wo ya ena di green ya wo ya eti se pa no kale eti me so me ko hwe ya me akire kwan me ko duru ho a se me janta te green ni me janta te airport elupre wa nam wiem se wo mo na ya baifo ankasa eti me de me ba ye no ma anya hwe na me de ase de minimasi ja wo kasa na wo kasa hu na wo ka den se wuru na akeka mo emfa baifo ni ese ni me wo me o se ofa ye kansa baifo mo ye smart o me makwa sorry a ya hye me nkom a me hye me husu yie no wo so odiri mi ka wo hu me ko ya ade me bebo mpa ya de tin ya wo mo me no obi antimi nyana na so fie ha me ho pampan kura tu wo mo a sorry yo wo fa wo se me ko ya hye me nkom me so wo mi no baifo en friend queen baifo mo queen sabi se me campaign bo nti waje ama so sabi what ya sorry sabi na kwa ko no to wo to ni ma sorry mimi ni ma sorry so we ni me sister penny na me sister penny di o hwa me na me sister me ne pa so we di beat na me ma obi no me sam sare na waje me wo me sam sare na waje bi dira kwanta be so na sikari no ye hia ni me nti bi penny sam da me hu enka hia ni na kana ni bri sikari na nka waye no de nyame asira no ye ni bri hia ni me hu bi nyame asira no ye woni die me no mo ye mi anya ya adane ntokwa wo musu no eya mia wo wi ai mama Nkansah eya mia me ba asore be ai me ba bomo asore di wa e mo mo meti no mo nko mo mo mi enu ye mo ya asore ni o me di ka akoba ai de ekoso na nya de emefe anya ne kwa so kra esa se asomdwe pa na na ye de tifia enye na ya nyini mom na wo se ye ho se atamfo asore ukọ asore na wensu kọ asore a de ntina wo se otai ba montem sa ukọ asore a so futimi se nkom me ko ma sorry na so fu se me nkom so mo mi enu abaifo bra mo pese mo ehia me na me ntumi na sia o se ma si pani o si ho so mo na so idin a me a meti we me so fu di me so fu awade fa ne so eyi kire me nya me ko so ofia ha Sanya Reverend Pastor Rasta Weezy